hwan na kasa yi afutuo akwa ma yemba ye wo faase ye yere nketewa ne ye nua nkuma mu a eja wasi nsohwe no otworo na okyera nso nyame yadom a obetworo bi no na eyede asem na akoso wode atudwa kyere se ewiase ye ba ye ya mediche bi enti se nyame ye wadom na wonsa ka bia na watere wonsa ma ebi nkọ wona wohia mwa ho hwan na kasa yi anopa yi ensam no ye homeso ewo mamu ne ye pe bomu kwan bi ne ekopiem ewo nkonfa ma so a ye be ko Spain abrochimamu agokanse ya ekoso ewo ho no hwan ne sebie referee no kan sen results no ekosen na ye kopiem ewo Germany mamu so a ehode no ekosen ye kopiem ewo England enora Manchester United when urade and somehow any Tottenham boboku no ekosen and Chelsea the Blues the pensioners yebebo na eho asem ekosen o man mu de enso so emu asem ekosen anopai nana kwabana kasi PK bom chidom one Kelvin and aye adwuma na kama de mafei yansha ensam no ase yegina no yenim eyewiase nyina anim sam dada de ekoso ewo nije eman ne mu de akoso ewo nije eman mu nyina eyese asrafo agye wo man no de aboso ama kire so mampania na wote so no woyi ne na sempaboa ahwaneto akonwa kire se amamuo ya wo buo ewo nije eman ne mu no enema enye emfa ma wo mu ama asetena mo ye den de ama wo mu enwuma samwa ye den de ama wo mu keta sese proye kankan ni dwurim eyade a ekoso na ye nyina so ye nim se ansampo na srafo babeje wo man bi aboso na wato ase o man no so se amamuo no nkoyie nti o mo ankasa beje de abu na kire se nema bi ahye won so ache yie pa enema bi aya abufu hyew de ama wo mu akire se wogire wo ho ba bi a wonye eno na akoso ewo ni je no ECOWAS etu anamon se opese wode asrafo ekọ ni je man no mu na wohwe na woboa sebe ya asumdue mapa betumi edehene ewo ni je man no mu aka ho bi ma de hye eku ahodo pi egusu ya wo kasa kire se sa na montu a ECOWAS epese wotuo no enya de se ebeboa se wohwe TV no so a ye nuanom ni jefo ya wo Ghana ha sei no na anu ada wona tra ye won kramantam no wokwaje honom nyina ebo so kire se ebraso se wasa sumdie mapa edehine na asrafo no ejai omampani Muhammad sabaya wono a ebesan edehine ewo Niger man mu na aka ho bi ama eku ahodo pi nso afrase a wode krata ba bonten efa sa asam no na Coalition of Muslims Organization Ghana 20 friend komo wono nam opani a wone samtrofo edin komo na wotrɛtrɛ samtrofo nsam a ekoso na efiri komokomo na sama wade atodwa nyina no eyese ade na ekoso no ebe ha dwen se yanhwe yi a wo kyena bi no yebeka ntokwa sabi yentimi empata na ntokwa no besensan ye komu a yebepemo apemo enya de yesa yebetimi awie saa ntokwa no ko ne sa yenti wose Ghana yenhwe na yeni yelemu ebiemu nso baabi a yegyina no yanyina yie ewo sikasemu baabi a yegyina no se yanhwe yie na se enniema age yensam a eyade se ebe ha adwen yie pa ebra na one nsamtrofo edin komo no ana wo kire se empanifo ahodo pi kwa ye wo Nigeria mamu kura no ede o manu atum ya wo mo kire se enniema ekoso sei no a eyade se ebe ha adwen yie pa enti se yanhwe na yentu anamompa yi a eyade se ebe ha adwen yie pa wei ayensam a opani a wone amansan edin keta ho adema komok ekuo no eye Muhammad Samasudin wone samtrofo edisan komo ya wode asam no ama yense yenhwe na sumdie mapa entum ne hene sabaya ne jan soso no betuma fa ne ntampa ede efira na kwan ye peso ye faso a yede asrafo ekopiemu ewo ne jan man ne mu no enya de se ebetumi aboa ye kura omo nsam a omo de ama ensamtrofo eno no ye kwaya nimu ewo ensam foforo emu na ye nyina nso ye nim se ye wo faase ene ye mma no nyame ye adomo a wogusu ya wo tworo wasi ensohwe ni bi ekira ene na de kye ekọ nyina nso so no obetworo ensohwe ni bi na aka ho bi ama futuo akọ ede ama wo mo na Professor Winford Ofoye Lakote wana ye rector ewo Valley View University Kumasi campus ana wode atudwa ebra na SDA asafo no na wakeka won ho na wamba nkoda no akwankyere ene afutu a ebetimi aboa nkoda no wokyere se wokotworo ensohwe na wode apo adwen ehye wutirim
wodi mawia wo bi adwen ehye metirim wo nua bi abetem fikyire ho mekodwo nso aba no wode krata ama no abetwero ibetwam ne nyina no yade a emmoa wadesua ene wani so ade hunu ene obotaye nti a wokotwero nso hwe no wo se o ka asem pa empanifo abrempon ene ani ntre pi ya o matwero san so hwe we bi no o mabrabo etimi koyie ede ma wo mo ne sayenti wo akoda no a sabi wo afei na wo befiri abrabo ase na nyame ye wadom na wotimi wie senior high school no na wotimi ko tertiary institutions ni bia no a na kyerɛ sɛ ɛno a na wokɔ wanim kakra no na sɛ saa nso hɔ we no na wo bɛtwerɛ no sɛ wantumi anhwɛ antwerɛ no yie na wo ma apɔ ho nsɛm ebedi wutirim dam ɛne ade a waso bɛyɛ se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  ɛbra a wɔne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmɔ no ɛna wɔkyerɛ sɛ nkɔdaa no sɛ ɛbra so sɛ ahwɛfoɔ ɛne awofoɔ no yɛma yɛni kɔ nkɔdaa no ho yie paa na yenya nkɔdaa no kasakyerɛ yɛma yɛni kɔ nkɔdaa no ho sɛ nkɔdaa no ɛyɛ ade a ɛwɔ sɛ yɛma yɛni kɔ wɔn ho yie paa ɛnam sɛ wɔyɛ akɔdaa nti ɛna awurade ɛde na bɛsua yɛn tie gya wɔn mu a ɛyɛ adeɛ sɛ ɛbɛha adwene yie paa. We are praying to God to achieve your. Then I will advise you to take advantage of the training we've given you here. Right now, some of you have started the work, and each of you. Abusia, ya hwese ya be born in no na ya de mamu yenkotie ne nsam a wode man nsam twerofo. What we have done is to psych in Kolani up for them to know that they still have a long way ahead of theirs. In there, the first stepping stone. What they need to do is to continuously work hard. They should be smart, now improving. They should spend time learning, but also having fun. Now, gradually, no build it up. I'm not going to try exam here. I catch on saying I'm in Bomo now. I'm very, I'm copy, I'm depending on Apple, but they should work hard, and then God, success will be theirs. In terms of TVETs, now, I would plead say, gym. Because that is one of the ways to go. Countries somewhere developing have gone from the industrial perspective, and have always had vocational technology and all these things as one of their bedrocks. Home economics, general art they should get into it, get involved, and then grow their careers. Even some university crowd, they could find another way by which they can get involved to get their to develop this country. We are developing more potentials as well. And finally, I think strike, about too much. I hate the teachers say try every year to go on strike because their needs have not been met. But what I suggest is that government not find a lasting solution once and for all, where there's a concrete plan, stakeholders all involved. Saying that teachers now when you very comfortable and they can always also continuously help these children in terms of their development. Abusia we eye ensam a enwomasuamu obemfo lakote wode ema ensam trofo se ebra ye ma ene ye wo faase no ekotro nsohwe no omonhwe se bibia betumi akoyie ede ama wo mo ewo nsohwe a omo ekotro no emu ye kwaya nimu ewo ensam foforo mu ana ye kwo kotwi ewo asante mantem hasei na ya wo honom na kasebra na woni enua bema Kwame Redu edi enkomo na asem a wode ama enua bema Kwame Redu ene se asante man mu a ye wei no enya de se ombetena se din ahwe se bi wo ye wo hene ya yewura ama wo ba bi se tena ha na hwe ho ma me na yewura aka asem a kire wo se wei ni na mpese wo ye na asase a me de ama wo no so na wonye no na yewura bɛka asɛm bi ato na wopɛ sɛ obusu de enya de sɛ wɔmbɛtwe ma wo kora na opani a wɔne enua bɛma Kwame Redu edi enkomo yi wɔne ne panin pa edema Corruption Combat International nana kwadwo amoapem ana wɔkyerɛ sɛ wohwɛ wɔ hene ya owo kotwi a nana no ensɛm ene ne su ene ne ban ya wada na die no ɛyɛ ade sɛ ɛhadwen na asɛm nyina ene sɛ yawura aka asɛm bi ato hɔ kyerɛ sɛ asase ne agapade ye wɔ hɔ no wɔn nhwɛ na wɔn mmɔ ho ban ne sa yɛ ntu ɔnto fasuo ɛmfa asase bi ya ɛda ho ya na ama abusuapani bi kwan sɛ wɔnyɛ saa adwuma no ɛwɔ hɔ nom na no ana ne wɔde ma Kwame Redu ɛkyerɛ sɛ ɛbrɛ abusuapani no ɛyɛ adwuma no ɛna wɔhene no afa kyire
ɛna wakɔ bu fasuo no ɛde agu yɛ fɛn sɛ wɔn no wadwiri wɔn no nyinaa ɛde agu na wo ofiri hin na wo si hin aha ofiri hin na wo wahura di kan yɛ wo yɛwura aka asɛm wɔ asantema mu na wo no opɛ sɛ wo kyerɛ sɛ deɛ yɛwura aka no wo ma no ɛnyɛ adwuma na ɛbra na ɔka nsɛm akyerɛ yɛnua bɛma Kwame Redu no wɔde nsɛm pii atodwa na wɔkyerɛ sɛ wɔno deɛ wɔno wɔ hɔ sɛ asantema agyapadeɛ bia no wɔbɛhwɛ na wabɔ ho ban ɛbra na wɔde nsɛm no ma yɛnua bɛma Kwame Redu no ne nsɛm a wɔde ma no ni ya mato nsa frɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ mommra na momɛtie na ɛnkɔto yɛwura otumfoɔ ka asɛm no obi ɛbɔ otumfoɔ asɛm no ɛtugu a na gye so wato sikadwa tuo enti saa ɔhene yɛ adeɛ a wɔyɛ yi ɛyɛ ahantan ɛyɛ dwɛɛ ɛyɛ nyamembrɛ nsɛm ɔno sɛ ne wɔn a santehene kasa sɛ ɔmɛto fɛn so a wɔnyɛ tumi akɔfa matwofoɔ otumfoɔ sɛ matwofoɔ deɛ obi ɔhene bi a wɔde matwofoɔ bɛkɔ wɔ asase so no wo saa ɔhene de ka tu ho adeɛ so ansa na waba ɛna ɔhene akɔfa matwofoɔ wɔbɛbubu fɛn so a Kochi abusuapani eto ade ama asantema wura no eno na nana kwadwo amoa ampem okoji abo ameda corruption combat international ano se medie me wo hose mebo asanteman agapade ho ban na mabo sikadwa ho ban na makoma sikadwa makoma asanteman na makoma Ghana man ne abibiman ne wiase afa na nyina enti se owure ya yesade na corruption combat international me ye oyeko de hikronkron na me nana eni wotumfo enti ade a Kochi ahene aye ana me sisanity dia me press conference yewura otumfo krono mfichi no monte na ya wodia enti ye dia asemi me press conference ensi achiame so chiame kentenkrenche chiame kwakusu chiame nsebe ni achiame ne na ntu yewura se nyame mbranse ma Kotwi ne ababa ye dia asantima mu ye nti bikura da se yewura kasa na Kotwi ne se otumfo ni nkwa se wode adwuma bema abusuapani na wamfa ama ono a woye ohene se me ka bakwasem kakra krono ankasa no abakwasema won se kuro no ya bo akonya no di ma abusuapani no a ne ye fe na jesi ne mako ya mo amfa ma ohene bibi nti ane ye bo ohene ne be bata abusuapani so ti kuro no mfiche no monte nyina no abusuapani ana hweso no otumfo ada ye ko menhia no otumfo frɛ Kotwi asampo abusuapani se Kotwi asampo abusuapani Kotwi abusuapani anochi komam no ɛwɔ hɔ wɔse an ɛwɔ hɔ ɛna woyemu amamre ne amane wɔse an wɔse ne eduru daboni a soma asampo manemra emeji wodwan ne nsa emfa mra na fa yi apaye efa ma asante kankro ne asante mpuntuo weni asem a etetemi a mato nsa frɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ momra na mometie na enkoto yewura na wei eye opani a ye frɛ ne sɛ nana amoapem won ne hwɛ sɛ keta sɛ pro kanka ne nneɛma ya ebɛkɔ so ne ade no wɔno na yɛ panimpa ede masa ekuo no na wɔkyerɛ sɛ enya ade sɛ wobɛtwe ede ama obia no pa no nsia brem kase no ne Sompa TV so ɛna ugusu a wohwɛ no osate yɛn ka Sompa 93.1 FM ɛno akyi Sompa 98.9 na wasate yɛn ka wɔ Sompa 90.7 ɛno so ekuram ɛwɔ pono ɛpo yɛ fam tachiman ɛne ne mpatam nyina yɛn nyina ne aka bɔ mu a anɔpɛ yɛde ensam no ɛbrɛw ɛbra so yɛn kɔi na yɛn kɔfa agudie mu nsam yɛn nua bɛma kramo ɛwɔ ha papa na te sɛn nyankopa adom na bibia ɛnɛ nyamyadom na wo so ho te sɛn nyankopa adom bibia yɛ ku saja ade achie de sɛ wa woni tua akyire di is it the one wo hwɛ ɛde nsɛm pa na ɛwɔ agudie mu nene o say both Ghana your confederation the same time your Champions League okay. and then Cape Coast ebe huri papa because Cape Coast and then e wa pie mo hodom emra media my airborne Champions League okay. and then around so good news and say dreams equal 4 points equal Conakry Guinea Eddie Ghana in there good news for Ghana yes asan for ni ko piem ewo dreams else o ma catch na andra dreams equal piem ewo Mali equal piem ewo Guinea Conakry and as a Conakry ho edom ko piem now after the game after the match of 90 minutes dreams eshe bako Emma Milo di Kankan almost so eshe ekanumbako second leg in ebeto next week now after the match coach Karim Zito when he said we etuja was say dream sales keneke next week on be qualify edia ko manim Karim Zito anyway etuja
Coach Karim Zito Edinsemu Etuja. Going. If you open up, you get a problem. So I have to play tactically to stop them from getting what they wanted and to achieve my objective, as I said. First objective is to win, second is to draw. So I had the first goal, I have to be very cautious. Even upon that, I had another chance. Assuming that chance went into the pool, I still win the game. So what he said is true. It was a tactical movement I took. Effectivement, c'était un plan parce qu'on ne voulait pas perdre le match. Et j'ai remarqué que si mon équipe se jetait, si on ouvrait le jeu, on allait beaucoup souffrir. Yemfree CAF Confederation Cup qualifies in Enko PM Ewo Cape Coast and Empire Ebeja Emra Mediama any Ramos Stars of Nigeria Ebesia Kai 3 p.m. Ewo Cape Coast. Now before the game no pretty much in course Evans Adote was a pressure beyond Nanas rule. Nende Keneke were better the Ramos Stars of Nigeria. And I'm never prepared to see Mediama sailing through to the next game. But one at a time, come Sunday, we look at Sunday's game and then we strategize against the different encounter. Well, too early to predict. All that I will say is Sunday, you will see most of my old squad on the field of play. Maybe one or two new players will come in later. But for Sunday, plus you see the same medium of last. Evans Arote to Jan and Kopiem Remo Stars coach Daniel Ogumodede was also adding some Etuja. So because of our time, please, we'll just be indicating between 3 to 4 questions. Please, first person. Okay, coach, my name is Alex, Live FM, Ghana, Kipus. Please, how prepared are you for tomorrow's game? How prepared is not, maybe not the question, because we're already here. How are you facing the media meeting tomorrow? Okay, so like I told your colleague before now, our biggest challenge is we're not getting too much information about Medina. And don't forget they are champion of Ghana. We are the runner-up. So for us, we are like a kind of. Coach Daniel Ogumodede on an identity we are to Jana after those break match, Ekosuna, Kurt Evans Okreku Eko PMU Honum at the motivational message at the media players Nina ahead of end the game now Ebekosono. Very experienced Mr. Adote have put in the right levels of energy and has ensured that the team is ready. I believe in you. The executive committee, which I lead, believe in this team. Ghana believes in you, or believe in you, and Ghana will be behind this team tomorrow. Patrick and the rest of the communications team have done a good job. I believe everybody in Ghana. GFA President Kurt Okrekuno were in some bebrebe edi amomo na ansoa ho ansona George Afriye edi letter edi abre mediama ahead of game omo babobo no was say we wish mediama all the best na obon pa say mediama ebe wini and then Champions League and as a CAF Champions League ebe kwaso no na empire wo bo nyina say Ghanaians na enter mediama achi na mediama nso entimi qualify for the next game na report ebe boba say GFA support to mediama $30,000 and your monqua Dream FC almost ebeji $30,000 ahead of omo CAF champion CAF tournament omo koso na free on enko piem ewo ampem dakwa when you say ampem dakwa akwa ko piem ewo Beni ho en omo akwa ko piem ahead of omo CAF Women Champions League na CAF Women tournament koso ewo Beni na ahead of the game coach ampem dakwa coach
coach I from Joe Nana Adakwa or the same way ahead of the game. Watching on Sunday, 6 p.m. You're about your first match. Yeah, so far. Bienvenido en Arabia Saudita. Way and a brand and coach I friend Joe Nana Adakwa and some hour de etujano nefri o nefe ni kopiem e wa amane no e wuri pop nandra na Galatasaray omo unveil Hakim Ziyech wa oni tu Hakim Ziyech de on say why a lot e de am Chelsea nandra o kopiem e wo Turkey enye easy ye kwahwe emra Hakim Ziyech was signing contract Ediama Galatasaray. And no, or left Galatasaray. No, so Galatasaray Atimia winning a lot of trophy. Now after that, Hakim Eko PMU Ewo Stadium na Emra wani players no celebrating me amkoşe. Tribünde Ultras'ların içinde yeni transfer. Bütün tribüne üçlüyü böyle çektiriyor. Hakim Ziyech no be pair. After that no any supporters ni jubilate ya share fans no. Hakim ni fans no pa na enye easy. Hakim ni fans no na enye easy kra. Nenko PM Asia ho ena ha Ilal endra omo unveil Nima na before ombe unveil Nima no kra no omo unveil Usain Bonu unveil ni yankonkoshe Usain Bolu unveil سابق ونجم اسود الاطلس والهلال حاليا ياسين حكيم زياش Hakim Ziyech no Emra was celebrating with the fans no was waba so baba baby e de amomo e wa take here na emfiri onu ne nkonko piem e wo Al Hilal Emra omo unveil Usain Bonu say ena na yete رحبوا معي بنجم اشبيليا السابق ونجم اسود الاطلس والهلال I feel the Saudi bed papa want me unko Saudi dia oba Yasan Bonu no Emra mo unveil no anso o mo unveil Nema na Emra mo unveil no say in a stadium announcement no wo born di وكان الفريق هو الهلال واليوم التاريخي يعيد نفسه ليكرر الهلال التوقيع مع نجم وكابتن المنتخب البرازيلي وهداف التاريخي ب77 هدف. جمهور الزعيم رحبوا معي باللاعب داسيلفا سانتوس جونيور.
Neymar no kra na agini nsem no kra no ohu ne oye na yenkwohwe emra Neymar wodi ni jersey echiche edema fans na yenkwohwe sa video no so Neymar no Gini die was Saudi Riyadh abontin so now after that Neymar ekoshia club president Al Hilal plus club president needing the Fad bin Nafel saying ena Neymar react here. Neymar masa I feel Saudi baye dese kese otiano Neymar unko Saudi ni bi Riyadh afiwe de Riyadh na ekoso onza wo kan nyina ma yedi na mehwe wo se me amitimi hunu e time atwam edu ba say akomko akontwa this is the news na me pe be fanye sa dia this is the news na sa na enye de ya ka ko de sa yeka ayeka Kessel no was de ku ko izere ayeka yem free onum na efe ni kopiem e wan draw GPL matches etodwa Fulham etina fie my Bradford e be hye na e kamiansa ma wantimi antibi e kanimu bi sanso na Liverpool eche Bournemouth e hye omo e kamiansa ma omo ti e kanimu baako Wolverhampton etina fie ma Brighton e be hye na e kan nine mon oti e kanimu baako sanso na Tottenham Manchester United SMB incredible Manchester United Tottenham chino enom na ekaba ko mienu ebra United antimi anti ekanu bi City the league champions no City echi Newcastle eshomo ekaba ko ebra City eshe bako Newcastle antimi anti ekanu bi oh league ne de City there because go forward Pep Guardiola pad was pe kwa bi so pam ni Finland the brother money na prepare no so still na the bench kura obi first ni bench kura Guardiola bench kura we ba mu a obeka so no na ebo Chale me kura de ya na mabom kura bukura na the matches I be so say NST 1 o'clock pepepe Aston Villa omone Everton in a beshim sounds na 3:30 p West Ham omone Chelsea and they be chere bobre pa senzo aba Romeo Lavia wo ho na Moise Caicedo tin feel hono de enko hoko na Lavia de on timi mbobi o maybe Caicedo na bebom kakra and one no nti a chire ho say nya disasi na chances da po no nya azza disasi na ya bo bench wo na bo Thiago Silva na bo Kowe and one no ya wi a chire di Chelsea one no yefro na fe ni ko PM e La Liga saying and matches na etodwa Sasada eshe ba kuma Celta Vigo enso ete ekanu ba ko sanso na Amaria etina fiema Real Madrid Vinicius Junior and Jude Bellingham share ekanu mi ansama omote ekanu bako sanso na Sosada an shebima Bilbao omonso eshe ekanu mienu and then matches a ebe koso no say NST Girona omoni Getafe sanso na Barcelona 7:30 pepe no omoni Cadiz asia sanso na Rebetis omonso ene Rebetis ne Atletico Madrid ene beshia nandra emra Mbappe eshe go no motion is celebration no say Inter Miami waje trophy na so de nye ball no and after 1-1 no penalty shootout Messi waje trophy bi na de ekobia no e de ma no pe wote enka Sompa 93.1 FM e wokuma se Sompa 90.7 and so wobron apo ye fa no che Sompa 98.9 and so fai e wo sunwane na afi so hafo ne importem ho nyina ohwe bi e wo Sompa television so no pay my na wase mizo any 5G no ya bomoten sa won sabe ka bi ba bia wonam ene ba bia wo bia wonya bia ahoodren ko a ya fa na asema ura sante ye boa Benedict any news to nyina anopai PK and Calvin na ebo mi chidom nana kwabena kasini anopai ya da wase na ya mawache ya do besi ha na de toso etime ba wakwem